Achim akwaba ebiem ebraso se ye de bedwam kase ebetoa moso esumade ebane edimu akotrebi enese akuafo ye wo asante achim akogo de ato aban panfo enim se wo momo empatesika esaso mfudie asai saanse na meno ekase sitak achechefo ede atuate ote ya ache no ne nyina aba na wieye weni samudo bi anopemde esomo ese bedwam kase wo Adom TV so medi de akwasi esi afen sem ne kiremu enie akuafo ye wo oti mantemu ababonte de abetudwe se sene nansen ewiemu awie etimi ayenti no account bi amonfudi bebre odwie no etimi enso the sound to the adesade eto abampanifo anim so wohwe no betimi bi ehwo a wonye esansa nya sade a won na do won atokua so o mantemu no ekom ene kuomo wa wa mantini ayenya nso wo empotem hanumi ti se wotu ani hwafo na afena wi abro no bi aye se ahya se efifiri kakra dodo na ahye de no 5 acres a je se school na boka aplau senka oye beye ebro ni na eka ho no this year ya wa wani tua nsu ato ase je nema nyina ase no even sika ye de plow ye adaneka ebro aye koto ye ayeka friend ye plow ye o se ye spray so nyina ye koto we this side so many liters e be spray ni nyina me no ka se ayeka ama school no banchi nua ya boka kototo afi akuafo ho abegu ho no ni nyina na egu a ewe nje se de kapa na ateche se abeda school no so na nka niema we yedua e de na ede ye ya me bo na se twa na nka ya ye de boa eye mofra na didie mu no ni aban di ba na ye de video mu no ye de we so se de eso aban se na ye de ka ho e de fidi e mofra no kama nti esi akoba de na se school no aboka kwa se school aboka complete and wachi eni akuafo bi a ewo mantam ne mo so twetwe nkomo na wo so de tudwa se nyina be tankas nyina nkate mbani ho abriwo kura mi do mbani ho na nyina asi minimbe bia mba ebe be brio de ne brio nkwa mbanye bag wa bako munu ana ohwe no masa ya eka e ba bebo wa hanum no nsu anto these days ebe ekakase pa because every year bia me konof ekofa tratters ba tratter be ba do se tratter do one off 300 200 oba hanum odo 300 number of acres na obedo no enye ska kitiwa odo ya okọ ye besa kofa paafo no mo abetene asase no ama na ya apeti mu no enachi ye beto with the size ye de be control nwura no wo mu no mo ni nyina no afuwe katie na ado abro nyina ebe do bibia nkoma kat moko na di boaye ho nti nso nto bibia sai sese de ya brano ngatia o matokura no scan ya wona dia hwafo no so no hwenhyɛ ne ho nti afide yetna ho ngatia kura wa hunsa na ya hyehyɛ pon abro ahye dia ya bia no hwenim Yefeni enchite asante achim akogo ye no wo asante mantemu ehonum so akuafo ye won mometa edo eye brodifro sabrodo wonsa agoti ebo abnase gidigidi ni nyina ne se forestry commission penfo akotwa won brode agu ne se to ofre aban saban mo omwa no pen patasika bi efama omo every na what you see mo besi sabri no ye twa bode pese 350 acres and atogo and then you can't any you can in to be. Abai na besi plantain factory ewa agogo. A free 2020 you besi plantain factory no ahano. Up till now factory need to mean your a free DNT a just raw materials ya yede ebe power factory no ama santi achim agogo nasa santi achim north yanso so yenya emfaso the national cake ya efa eye one district one factory eno hono ye de yintumi nya bi kire se ye board ya enka ya ose yintumi di power eye factory no board ye nyina ye twato egu ade ye enkoso no afono ye ame ye ye de to mampani anim emprepre ye oma ne mpani mfontu ho anamon and wachi akuafo bia wo mo ho no so so ade nsem se ya tudwa wo hwe enema ekosa ani enya
asase wagye ne nyinaa de dua mpapo muntwa kakrama community no so ato forest muntwa kakrama yɛ kra yɛ so yɛ ntra ne yɛ fo ne bi me hu yɛ mu se forest ɔmo de to ɔma nkyirima di nkyirima ne pampuro no ɔmo de dua na pese yɛ de fa ɔmo mpani so sɛ yɛsrɛ no ala ɛmabuno in agriculture ɛnya force sɛ kyenkyɛn kɔ school bɛyɛ pɛ adwuma wokɔ school bɛtumi de wo nsa ayɛ adwuma ama ɔnyɛ sika ato botom yɛ mu binom no yɛnam kua no so ɛfa so ɛbɔ nkurɔfoɔ bi akɔ homa a ɔmo nam yɛn nsa so ɛnya aduane kakra adie afede akyerɛkyerɛfoɔ a ɛkyerɛdeɛ ɛwɔ colleges of education ɛtuato ɔmo te yɛbɛboro bɛ sabosomi emienu no ɛpɛnfoɔ kyɛm sɛ ɔne nyinaa abana wiye esansa afede wɔtim ne aban akɔ apam krataa wɔn nyinaa de wɔn nsa ɛhyɛ aseɛ lɛdeɛ nyame adaroma baabi yɛ duro no yɛwɔ awerɛhyɛ mu sɛ nsɛm a na ɛha ɔmo no nyinaa no aban ne wɔn akɔ faako yɛ akɔ adwenkorɔ deɛ ama ɛma yɛntimi ɛmfa yɛ nsa nsi yɛbo ɛnkɛsɛ yɛwie kuraa ne sɛ wɔn mmra mu no mpanifoɔ no bɛgyina ha ma yɛyɛ nhyehyɛ yɛwie a ɛwɔ sɛ wɔn de kɔto wɔn soma a wɔn no anim ɛma wɔn si agyina yɛ enti mewɔ awerɛhyɛ mu sɛ baabi a yɛduro yi deɛ wɔn agye ato mu sɛ nneɛma a na ɛha wɔn no nyinaa no aban adrɛse nti sɛ aban adrɛse awie deɛ a wɔn ama yɛ awerɛhyɛ mu sɛ so wɔn kɔ no wɔn de kɔto wɔn mpanyinfoɔ anaasɛ wɔn council n'anim a wɔn nso ɛbɛgye ato mu. ɛno akyi Thomas Sampomaya a ɔno yɛ national secretary ɛma sitag nso so wɔakyerɛ mu sɛ nɔɔma na yɛn nkurɔfoɔ no asi pɔ sɛ aban anyi ntumu ɛnyɛ ma yɛ no a nya adeɛ a wɔn bɛkɔ akɔkyerɛ adeɛ no ne nyinaa minister ɛne honorable minister for education wɔn agyina mu atu wɔn nan asi so ama wɔn agye ne nyinaa atum ama yɛn nkurɔfoɔ no nneɛma nti a na yɛhwehwɛ sɛ aban nyɛ mmaa a wɔnyɛ mmaa ne nyinaa no yɛde agu nkrataa so akyerɛ sɛ aban sɛ wɔbɛyɛ ne nyinaa ma yɛn. bɛsɛ na kakra bi ntɛm nie ɛna bɛtɔ dwa sɛ police ni abɔ abrante bi onye mfinhyia adwenu enum etu amonam so etenananam ɛwɔ ensedo semino ɛkasɛyi panipa da police Adom na no Dr. George Akufu Dampare abɔ anan akɔ abusua ne nkyɛn akɔhyɛ mbɔ sɛ pɛpɛ yɛ bɛyɛ adwuma ɛwɔ nhwɛmu a mpanifo yɛ mu. IGP Dr. George Akufu Dampare ene August Basumide toso donkono wa fimpinu ani ade no manan ne emu no ade apose adwuma eko no mpanyemfo ka ne ho a ode nsrahwe kopie mu e Stanley Haji efie abema wade mfinhyɛ na de no enum a ɔhwere ne nkwa e wɔ Kwanse State ye no e satellite kontonse wa agent kotoku na sare ho semi esi kwasiada August Basumida na toso don wɔtwen anopa no nan wa abra pose adwuma yani Constable Smith Jeke atwe ne tiobo no enam sika ho ntiasie bia anya adwuma nti ye no enam so agye Stanley Haji enkwa efiri ne nsam wasan semi ho ne ntino ode Stanley emu akakopie mu e police hospital no mochre ya pose ni a wagye ne nkwa efiri ne nsam no so ode no akakotwera posefo akukomo abra IGP eni abusua no wehia ye no wo hia abusua no nyina abose obeye nhwemu na atentene ne aye adwuma na sanso so na posefo akyire mu won krata mu se wode yebesi won hwehwemu no mu bia no wo mebo ho modin ama Ghana de hia so Yafiani enchire Islamic Tifedo Mantem yeko East Mamprosi. Na wana manbo abetodwa ese akwanya enyanti oba pemfo bi onam so eko ayasabia nipa bonfo ebe se ensia koto ahye ne so enada amasaba no kasbe bia maame ne tibiemte no enye kra. They were severely brutalized before their motorbikes and mobile phones were taken from them. The robbers, they were 6 in number and well armed. He also confirmed that many residents of the community fell into the robbery attack and had their belongings robbed as well. na nam sara hosemi esi ye ninteno amakroma fro wo honom no ebuafu Ghana ban na Ghana mampanya be de kire so ma yoma niama wo ma won kwantempɔ won siesie fama wo ninti. I wanted to ask the government what they think of us. We are not fools or stupid, for which reason we are no longer going to vote for the MPP. He being a native of even this land. The name Badwam came from Gambaga here. What has he done to the people of Gambaga? He has neglected the people of Gambaga. He has neglected the people of Mampurgo. There's no any appreciation that we will show to him.
He has deceived us. Ghana man penny His Excellency Nana Adom Kwakufado the so abo form ama seminal ekasei and penny for eba besi a petroleum hub. Ne kese me pa ewo ye man emu ne nyina efise. Man penny asene se Ghana de o se ye oman a ekwabase na ne fam wo ewo man mu ha no mu a ye de ekọ nanim ye pa. Hwana mo to na bi ana na Akufado atu enedai. This project promises to create some 780,000 direct and indirect jobs, help stabilize our currency, stimulate local economic development, and position Ghana as Africa's premier petroleum and petrochemical hub. I am confident this hub will be a secure, innovative workplace adhering to the highest industry standards. Minister of State Minister of Energy Herbert Krapan so katwa so say saa bia ya wono eba besi ebeboa pa magana ya sorry brane enyinima hode mu nsemu ebibrem ha. The Petroleum Hub project gives me hope for Ghana's oil and gas industry because it will anchor all we have done for the sector in the last few years. In those last few years, we have introduced the Gold for Oil program to reduce fuel prices at the pump. The Central Oil Refinery has been constructed to increase local refining capacity under our One District, One Factory program. We have deployed various technologies to enhance fuel quality and revenue assurance in the fuel supply chain, altogether enhancing fuel integrity, transparency, and accountability. We so an ebejina anopai bedwem kase ye besomo no ye ne nyina ebesi ye twɛn aba ye ba ye de bɔkata online stress aba ebeto aso ama bedwem ni ye ba yesi